man saying you know Sompa ya de fa Sompa FM so de asomo ye ne asom anwumre na na ya abo amalibia boga me ni aba oh hinini ama crunches of mami premaini Yan shas yan free kransa bonten so na nwumre Sompa FM nsam twefo penspedu kata rumrante betimi de yense duos ye kokoso asechira kase en kakran enfon ne esasabro aya brewa kotodwa nyina akire no abrewa pomodi brebrebro yipomakwamu a asumge eya ban kransa bonten so se atie fo pa twede ampo nyankrompo base ya doma hata mununkumachi wo akira mo be ka hye ne nso a enra ne yeto monkra se IGP papa dampare asoma nipa emomo akonkransa bonten so a wono akọ eye nananum ene abusia omodehye ene eye Albert akwasi donkoi ehonum akọ wonum de esiye bia so mo emfanche akọ chichi abusia no re ase wonum bo se emfifimu bia safata bia no posi adwuma no ade abusia no be kabom ene mpanimfo do aka bia wom ebe kabom aye ama obi bia wanyene adwuma ye bia no emra ene ne bedi eno ena openimpa wana hwani amansa di nkomo ema posi adwuma no Supo Alexander Obey and Sompa FM in some cheerful din command watcher say dear Chedi Amponya Krompa Dama asumje kakran eba eye and kransa bonten soa in the omo dem ranch and maba wa kentene wam aposi for ka ho asoja for ka ho womu nuanom fa service for nyina ka ho a omo ehwese ombekoso ayire bampum ama asumje akoso atena se ewo enkransa abonten so team no abaye no Commissioner of Police are in charge of the administration. COP Mr. President that you in the deal by. We also may be a mother. Or more prepare hospital, Marco Helmer. Personnel more, no more share. The enemy at home. We also proceed and all year. Najuma Deba Commissioner so buying our Patemua and the Aqua Eba ahanum nyina police police for BG akwan so a onwohwe se ni nyina achi ne beba se obi kodi bone ema BBC e won patem ha for your penny of Henia man said in Kumama Post, your Jumano Chief Super Alexander Bain, and I attend and can no chichi munsi say ya, I'll post for your one cransa bontenso, Ura Cronum, and it's a free Cronumina, and she see a woman and no Boson Kakanka credit no. Na and watch some perform in some chef opens by Ducatarum Rantene, a branch Albert Aquasidon Koya, well, we Nemami and Insumotia, any Abusiaka Crakodin Como, Omodia no more Kenyan and so many pussy funireka, Yomoka. And so modest no more general. And Grana Beno, yeah, I can't hear any power, Musman say. Ghana police and your money. Sansa, some Ghana police, IGP and Wankasani can. Now regional commander can. Statement of Diaba Bonteno. Yes, I net a different. Tia Ghana police in Canocre. In Tiabusiani, Paini Biansha, even IGP Kraba and Inisia. Ya was sama, just a court, lawyer, nanny police for Becassa. Enti abusuane dia ya ka kire say ye ne omu nhia na nhia kina police no asema police ni ye ka no na o kan we ya o kina na wa kan we enti mu ma say IGP u be ka kire say dia si no pa ye chew na kwa mofra no fa so o mu hande akola no ka ba bi no pa ye chew na support bia abusuanu be hia e be nya justice ama akran Ghana police mo de be mai na won fla chire na won fa sa press release we ma amato net ma wiase abia hu se akran no ye criminal ti Ghana police fo a ye criminal say am robbers na omo hu se akran no hu mo pese omo cover no enti na omo kokun akran say de be ya security no ND IGP ma prosperity free touch mine ebe kan kire me say a prosifo mebo mama ne say akola no afrimu a bra ndame e wo hobi ti woni me kasa de to mframam e ma nipa nyina etibi pacho ye no omuni agina ye bia ti se de tie no no pacho o man pemfo ne nkwala omuwo se mi hia me ba no se de o mbagi no me ho e wo fie na sa na mi hia me ba no I was for way a branch here, Albert Akwasi Donko, Nebusia, and I yeti woman can never for Akwasi Augustine Donina,
ɛna ne maame ɛyɛ maame comfort ɛyɛ jamia ɛna na wɔn ɛkyɛkyɛ wɔn nsɛm so wɔn ne abusua no wɔn abusua no de wɔn ne aposifo ne hwee ka ne wɔn ka ne so wɔn gye aposifo do Abranti Alberta kwesi don kono se no mbefa ne firifie no omo nsanfa omade emra busua na emra Albert toye no omo no twasem na nkyene maba wo nkransa bonte so de mra hye wonum nsam demonstration e koso na se woni na nsese ye ka kire wo ewi ase na police station na wo nkransa bonte so no omo akwakoto asha posifo no so akomo nyina asi abonten nipa egu police so so no no ma biabia omo ma wonum ko reinforcement koi na kikiri ba na to kasai e ma ba mu abakọ wadi mfie dunkunom 19 years FM we ne papa ne busua so chese omo de ne omo ka ne so omo ba no na demonstration o jane ba bi ya no wo hwabie na posifo da ne togu no so a enam so ma na efiri mu na nsem omo keka se an wo beye basabasa ne de no omo de busua de omo gitum anyeyi mira na ankasa youth no na omo ye demonstration ntimi ba no ko ho to mo ko ne o ya de koso a omo tutu e ka me ba no o mo chile ntimi ya honkrata no pon school no ko wa sa aseminisie no da ya binura nko ano ko yo zo ko hwebi yesie Abzafo nti we ya raho samo esim kransa bonten so na ba mu na kikiri ba ye demonstration a ekoso ofa mo hwe ne nkọ na busua chese nsema posifo ka no mo no mo ya adwuna enyeyi na so sese de nyame adom yebetima sekira kasen kakran asumdwi eba eye nkransa bonten so mampani na nado dankwa akufado sabre wase fertilizer ya shoto o mani mu no ye ne papa na ni nyina kwatwebrefo eye maba ekwaso Ukraine Russia fontem wadi asemi to jawo 22nd Academy of African Business and Development Conference and watch mu enkran say we need wa how the abre wi ase papa yeah bibi man so ntumi nyi ehun firi mu was fertilizers watie no ni sunsan so abewie ebro so na kwakwa wie so na chete ma me papa no mu a wo mo ye potre ene ba kofa wa how the abre om te sa so mienu ntokwa kwabena ne atuata nansi tunumu homa hia me no onum nom ena wo no mo be kiri wo mo na was 2021 na wo mo we kwan se nka ne enkokwanko a ye de bebo o mani mu no tonso no empem no amiensa duonum wi ase kwa ye empem no ahanan metric tonso na ye tie bibimem na ye ntumi enye ye niema ye credit free crofo ma so a na chese crofo ma so sikasem ye ni ye wasi dua credit ye simu ye kra na me kwa homa ne so na me ne wosoafo abedi e kira wo we awrokocha so akwa twenkomo no nyamfo ya frempon ado hello honorable eja me do so yo me nyaja na enso ye ni nyina ye honorable na say fertilizer ya short yi ya be ne de ni yo but so far me why na maybe I be that but voice no say eja profota afre me sa Mr. Mibo base ka say me botena enso eja yo me na wasipa na me na ojuma e for no mo me bi na o masi me chia obia me chia santimera chia jumera na fe me chia manso edubia adehia yeti wani mai eja fertilizer se me de anti ye ka ade be chie de ntia ye ka ade be chie ne se o se we say asasi bia sei na gopo bo wi ase no asasi a obo ma adamani eni nipa kakra bia na wo no sa asasi ne bi meka ho eni nipa ya do so ma ya pa 6 billion eni se asasi na ne bi wo so a o je asasi bia musade no ekofo tete bia na se nya bibi na ye de dada asasi no na tete nipa etumi aba eni ti na ma ade efense fertilizer no ewi ase abaye champion sa no first no send up ye fertilizer nya hwe na factors ama fertilizer be say no na ma boss one na enkombe nyina so no Ghana yiku aye since I started planting for food and jobs na do danko ekufado ba ya odi sa jumedie no odi yura free akoto esi Minister of Food and Agric ano na ne dai so no say Ghana se say yitimi efidi e ho pa ma eso ye ne bi e da kwa manone eti asa de be sa no ku adwuma ye wo Ghana ha no ye from say smallholder farming e kwa fon kitin no
eka baako eka mmienu eka mmiɛnsa ɔno mu ɛma yɛ aduane biara bɛsi nnɛ na saa de tiɛ deɛ a ɛdeɛ na ɛbɛma wɔn mu kuraeɛ no atumi akɔ n'anim ɛna yɛhwɛ sɛ ɛde planting for food and jobs ɛbaeɛ na saa yi no egyina nneɛma mmiɛnsa ɛso paa deɛ di kan ɛyɛ sɛ wobɛnya nnuaba papa a wɔde bɛdua yɛfrɛ sɛ improve seeds no ɛno nso yɛne research institutions no edi nsawɔ so ama yɛnya improve seeds paa na afei deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ fertilizer yɛ a wobɔ odin deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ extension offices wɔn anya nimdeɛ ɛwɔ kuadwuma mu na wɔbɛtumi akyerɛkyerɛ akurafoɔ no sɛdeɛ ɛkwan pa a yɛdua nnuade a daakye wodua wobɛtumi atwa so abɛyie na afei deɛ aka no deɛ na kyerɛ sɛ akɔyɛ nature nyankopɔn wobɔbɔ ho sɛ wie a na nyankopɔn nso tɔ nsupa gu sa na kyerɛ sɛ ɛneɛ wate dɛ na yɛhyɛ aseɛ no the fertilizer sɛdeɛ yɛsi di dwuma no Ghana yɛnyɛ inorganic fertilizer no ɛyɛ chemical fertilizer yɛnyɛ bi wɔ ha ne nyinaa yɛkra ɛfi amanɔne na ɛba nti adwadifoɔ no yɛne ɔmu ɛdi dwa no yɛne ɔmu di dwuma no a ɛmu yɛ suppliers no deɛ ɛhyehyɛ yɛne ɔmu yɛ fiti 2017 ba nyina no sɛ ɔmu deɛ ɔmu supply ban a na akyirɛ yɛti ɔmu ka saa na yɛyaa bɛsi 2020 na 2020 adeɛ bi a bɛsi sɛ wiem a yɛfrɛ no COVID-19 nti ma fertilizer ho kɔ atwe paa ɛbaa saa no ne boɔ bɛyɛ den nti wɔn a wɔyɛ sɛ wɔde ba no kɔ wɔn ntumi nfa ma ɛne wɔn asesa contract nso ne adeɛ nti ebi aka mu koraa wɔn de bɛba no na time no koraa nso a ebi ekura no nso yɛ apa ho ne adeɛ ba ɛno koraa ka nkyɛn nya koraa aban ɛkɔdi wɔn ka a yɛtuatua biara 2021 deɛ no koraa ni yɛntua bi koraa yɛde wɔn ka a ɛda ne wɔn ka wɔn nso yɛnyɛ hwee gya wɔyɛ nya koraa ɔma ɔmu ana nti ɛyɛ sɛ yɛtumi hwɛ ɔmutumi hwɛ yɛn supply fertilizer yɛn ka bi nhyɛ mu yɛdwe yɛn ho yɛnim sɛ yɛbɛgye fertilizer yɛde ama yɛ kurafo a ɔfa Putin nso de ntɔkwa kɔhyehyɛ Ukraine a ma ewiase nyinaa fertilizer ɔmo hɔ no nkwa fertilizer mu supply ewiase no ɛkɔ anim pɛɛ yi eti sɛ ntɔkwa na wɔsɛ hɔ na ɛkɔ akɔ di fertilizer wɔ hɔ anaasɛ factory bɛɛ na ɛkɔ produce fertilizer ìjàmbá ahokyere aba wiase papapapa ne wei a meka nyɛ Ghana nkɔn wiase nyinaa ɛna aka yɛ na yɛsi deɛ osuosu n'aniwa yɛ nka yɛ deɛ yɛ wɔn mo supply fertilizer ɛbrɛ yɛ no ɛfaa no wɔn gye wɔn deɛ fi saa Ukraine ne Russia pɔtɛ mu hɔ na ɛde ba yɛsɛ ntɔkwa ne ba saa no wɔn ntumi nfa ma ɛsɛ wɔn di wɔn ani kyerɛ baabi foforɔ ɛwɔ nso so ɛba saa no nti ama pressure ba baabi a yɛ produce bi no ama ne bɔ yɛ dendendenden ship koraa a wɔde bɛfa bi aba koraa nhyɛ ɛho ayɛ den honorable ɛna aba bɛduru baabi a ɛba president ɛka no nti sɛ no yɛ ministry amu deɛ yɛyɛ ne sɛ yɛ organic fertilizer no yɛ Ghana ha yɛ nkɔmɔ honorable ɛno na nka yɛba so sɛ Ghana ha yɛwɔ organic yi bebree na ɛno no yɛtena ho akɔsi da bɛn ɛdeɛ na mo yɛafa ho yɛ suppliers na ɔmo ma yɛ yɛwɔ component bi a wɔyɛ organic fertilizer ɔmo ɛno deɛ ɔmo wɔ Ghana ha ɔmo de ma yɛ na kyerɛ sɛ dɔna ɛnɔɔso ɔho ɛna yɛkuafoɔ no nso ɛpɛ inorganic fertilizer no paa ɛno ayɛ sɛ ɔto pete ne nsuo to gu so ne nane yɛ ano kɛse ɛyɛ adwuma na mmom sisi yɛ a ahokyere aba wiase nyinaa no yɛkuafoɔ no mo sɛ organic fertilizer ɛno koraa na ahoɔden wom ɛna ma nnuane a ɛbɛfi mu aba no ahoɔden wom eti apart from wɔn a yɛde wɔn yɛ adwuma dada no nkura dɛ yɛ bere kura mpo yɛne wɔn mo produce organic fertilizer Ghana nyinaa ɛbɛhyia mu wɔ yɛ ha no mo ɛno bɛyɛ meeting yɛ encourage wɔn nyinaa ɛde mmoa biara aban bɛtumi de abɔ wɔn na wɔn atumi de adi wɔn dwuma na wɔn atumi produce fertilizer yɛ a ɛyɛ organic fertilizer bi wɔ ha no ne dodoɔ no a yɛbɛhia no wɔn sɛ wɔn no factory no susua ɔho ɛna fertilizer yɛhia wɔ Ghana ha no so ebi wɔn paa eti ebi wɔ hɔ ka wɔn ntumi supply na ɛkwan bɛn deɛ yɛbɛfa so aboa wɔn a wɔn bɛtumi supply
ɛno na yɛba bɛdi ho dwuma yi yo honorable na Apostle Kwadwo Safo nso de no a ɔyɛ no ɛno nso am wayɛ ɔmo nyinaa obiara kyɛ sɛ ne dodoɔ no na ɛyɛ ka o wo sɛ saa de wo yɛ a yɛwɔ unit bi wɔ yɛfrɛ no PPRSD ɔmo ɛbɛ certify sɛ ade na wa produce ɔmo bɛ test ahwɛ sɛ ɛyɛ papa anaasɛ ɛyɛ papa bɛtumi aboa kɔ adwuma anaasɛ ɛboa kɔ adwuma no nti ɔmo certificate bi a lɛkyɛ sɛ yɛbɛtumi ne wayɛ business but dodoɔ na ɛyɛ sɛ ɔmo di ma yɛ no na ɔmo ntumi ɔmo aho ade ni sa na neɛ honorable mo nso ɔmo asene na sɛ mmoa bi a mommoa no ɔmo ntumi nya ne dodoɔ ma yɛ na de bi aborɔfo yi sɛdeɛ waawo kan papa puti watim awerɛ yi ɛntɔkwa ɔnya ntwa so sɛ nti na meka sɛ yɛhu ne saa no yɛne ɔmo di nsawɔ so a nti wukura da yɛne ɔmo bɛyɛ meeting kɛseɛ bi paa wɔ yɛ ha na obiara kyerɛ the capacity ade a onya ka ho a obetumi atumi produce more paa ma yɛn because obi ni mo kyerɛ koraa na ebesi we countries too pɛ na ɛkɔ na wiase nyinaa yɛso ɛte saa no na sɛ ɛkyerɛ na sɛ bibi mu bɛsi baabi a na yɛbɛyɛ dɛn enti yɛdeɛ na ɛwɔ ha no ɛna sɛ sɛ yɛni ɛba ho paa obi te sɛ zoom na yɔ ɔyɛ compost osisi compost plants ɛwɔ region bi a 16 regions ni nyinaa osi bi hɔ ɛno sɛ ɔba bɛ produce organic fertilizer papa a ɛyɛ waste ya yɛyɛ wɔ fie yi ɛna wɔn akeka bɔ mu a na wɔn di produce bie nti ɛno nso sɛ sɛ aban tumi ɛsɔ no mu na ɔno nso tumi produce more na wɔn yɛ other small ones no sɛ ebɛtumi abɔ wɔn na wɔn nso atrɛ wɔn nnwuma no mu mɛ yɛhyɛ sɛ afei yi ɛkwan yɛn ho bɛkyerɛ yɛn ɛdi enu na esi akɔ no yɛn ho nkyerɛ yɛn sɛ bi yɛkurafoɔ no nso bɛpɛ so bɛ use organic fertilizer na use wa. honorable mijawa mu wakɔ na ɛsɛ ekosua boɔ crate ni yɛ 35 yɛ yi baako 2 cedis o na saa no wɔn tumi rebɛn 9 no ayɛ ɔhaw ama wɔn mu ka ho sɛn. ɛyɛ nɔkorɛ paa ne nyinaa gyina ewiase gyina ayɛ no bɛɛ sɛ 3 months ago nyɛ saa na n'akyiɛ ntɔkwa ne start a ɛma ewiase nyinaa bɛyɛ basaa no ɛna wɔn mu nyinaa ba yɛne wɔn ayɛ meeting na nsɛn that is 40 Farmers Association na ne nyinaa ne aduane a ɛburo ne soya bean ɛna wɔn de efidi wɔn mu ano paa na saa nneɛma nyinaa nso ho akɔ atwere kakra na wɔn ayɛ den ebi ɔkora ne bo ɔden nti ɔkɔtɔ a deɛ ɔde bɛfidi ne mu ano ɛden ɛde bo ɔden eti ɛba ne saa ɔkosua ne sɛ wɔantɔn ne saa ɔno nso adwuma ne bɛgu na me deɛ me wɔ awerɛhyɛ mu paa sɛ afei dɛm yɛda roma yɛhyɛ no ɔtɔ yie fertilizer kakra a yɛnya no ɛne deɛ yɛyɛ wɔ ha no so yɛde yɛasate de ma akuafoɔ no menim sɛ ɛnu September October November hɔ no na yɛ second season farming season nso ahyɛ ase yɛsɛ a ɛnu August ne September no na yɛtwa deɛ yɛdi asesei no enti menim sɛ wɔmbɛnya buro ne soya beans ne bi na ɔmunya na ne boɔ wɔ fam a na nyɛ bɔ mpaeɛ na Putin ntɔkwa onyaa na petrol boɔ ɛnkɔ fam because the petrol boɔ nkɔ fam a transportation nkoa mpo ɛma nneɛma boɔ ɛma fam enti asɛm deɛ ɛna president kaeɛ no ewiase nyinaa sɛ sɛ obiara so ati papapapapa na yɛyɛ ha no yɛde mmara yɛhyehyɛ nneɛma wɔ fam a meyɛ sure sɛ yɛbɛfi saa tebea yi mu ama ɛdaga na ne bi aho atɔ anwummerɛ deɛ ɛbɛda ase papaapa ɛne ommerɛ ɛne wada agya wode ama Sompa awerɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa mɔnyamfoɔ yɛ afrempɔn ado wɔsoafoɔ abɛde akyire wɔhwɛ aworokɔkya ɛso ne ɛkɔtieɛ no I like it baby I love you baby I love you baby you great so for putting in adwene sɛ wo je ojan tokoi no wanya we kɔpem sɛ na mfidudu a mo bɛwi ɔmo nya nwie ndi ɛne kosua ne yɛbɛtɔ no baako 5 adwen awosafo yɛtɔ so sa afei no ɔbɛka ho ayɛ ka mo sɛ Sompa 93.1 FM yes yɛnwumre no nsia kaseɛ na agyamaso gu so amutiri nto so yɛkɔ ɔma no so yɛne akɔsia so mo Lisbeth yi friend saying
ebi guachire Cardi B ekwa akodi nkomo NPP amanyoko ne hyase ne day womo a womo pe di bredie wo party no mu asantema se ya womo ekofa nkrata no womo hyase ne day so womo dosodoso wonum ene womo pe chama ye die nyina akoi womo dosodoso wonum womo pe vice chairman adie womo nyina soso koi womo dosodoso wonum womo pe nasara coordinator die womo komo womo dosodoso wonum womo soso womo pe women's organizer adie wa asantema se koi no womo nyina retimi koi ya na akosia sumo wa homa no so Cardi B ma joy. Yes, on Libya Boga. Now where there? And trying in Yamiado Mehoye. The Rade Ase na ene chamai faise Nasara any women's organizer woman na etimi by omo be submit omo forms no. Yo boama anopa no me de to just say ebra me ne kwaku aka edi nkomo no ode to yanim say anopa no ye titi anopa de bepe manwei no nipa omo hwe anim som beba vet no 21 Sabre ya me no ka say de omaye hu omaye emudun kunu amana ka mienu na aka ne women organizer incumbent no nana mampoma waba be wie ne de ekọ e na aka anti B.O.B. Beatrice Owusu ono eti echi a all train ono ewura mu sisi a all ye na ba kwa wote echi sisi a all train say ebedru no so adra kwa edu maami ke ono wote adwama wote waiting room a all train say obia ebeba all train say ebedru no so na ode ne nsem akwa akoto dwa na anopa no ene awianim ni nyina no ensem bebre ene sisi ya me bi eto animu preto kasi abonemu but sabre ya me no kasa idie aha ayedi dede bia ni ha esan say ma no omo wo ma de but on say ma na ya na dodo na enye dede to say emema no nti sabre ya me no kasa idie atmosphere no di boko esan say aka nipa mienu na enyama bebre esi ebi esi ye ne say your friend is saying the former highways director former president Kofo Apenso honorable also Adomi or Baby P committee nanim edin sem bebre eto manim na opi abonten na all kono mototo na no wie ya all kono central producer and say asa on de owura mu no wache dodo e na ode tu yanim say oh na enya hye esan committee no obi ho no a otumi wura wadwuma mbisa wo nnwuma mu ensemo ekwan ho ensemo esan so mo hye ba bia wo strength no wo ansa na bia omo the position a wo ba de pɛ no aye yin so kwan de na say friendly enkomo na ekọ so ewo ho no na ebra ye ne no edi nkomo no ensem a wodi tu ye ni wasem na omo ni mi no ehu na me kan wi no na ba say MPP they are too almost say I'll say it to me when in 2024 elections then you know you to say 2024 elections na be dance in 2016 there and say 2024 no there let's just say MPP a tradition up to 12 years instead of the usual 8 years you know you did no party ka say you did it me di kan ka almost say the here ka first and nkabom that was it we now party to be ba me make sure say kawanta we bia ye wo party bia ye ko nyina politics there and ba ko be dim but the nyina ne say e chawpa na ebe mu bia about board na fashion say when party mu nyina so me ba ye ya chama ya me fasa na ba no bia be na djuma because ya problem na face so say baby o say me ka chom say be to me pa say awon elections they will say a development origin so it me feder mu kakra especially yakwa to be chom say Monday no kra no me ko to akwa so ko engineering works be a person yes akwa no kwesi asoma so no ya it me say more for it ba say other constituencies no nem so ya say critical roads be a Abzafonti we ya santimantama say NPP amanyoko no mama ne tua so mabiem so bibia wo pe di brede bia no be fankrata omo ko fankrata ne kama na no da omo de coin ne e no ma sha se do so wo no mu a se ne esiko ne dey no ye nuaba akosua so mu Cardi B waboyi mu amane no
ya bo remu e wo bromantem nom cry friend is enjenjeme wo brekum atoye no mu na enkurai ai obi eye boto krom na fe atuna ya ni nyina wo German South Municipality na wonu center ba ko pe wo ho no ensuo ho ayede ama wonu papa oba penfo kwa wo so akwa waji sebokiti 34 obubigum na wa wo soa na ne wafura hane na di wani mu kwa ayede adwa wo ba enam so mase e kasai midwife wo etiem owura yire usi pepra se ne awiase kwe pa ya ni bia bai na pa so bebe wo na ne wasuni nsuo de ba de ayehu eti wasre metuntu nsuo no bi emfama wom na sini e frɛ na kwabo asisiria waso no de network on de opekwan abrazo network ya ho ha enso enya adwuma ho eti ene omomra hyebedwani orumanyamfo kwaku eje ni mboate e frɛ ne sa gogo womra no metu nsuo ni bi mfama wonom na fe wanya network ni ho adwuma no mo telephone wo metumi de ayedwuma but how need you can pay nsuo any source of water bia wo high say na clinic so e delivery say wo high say abasa na ya ha hwen pregnant to me no mo ba actually so no say apefo no ba na mo ba be wa I will say e ma abusiafo no kofi ko sensuo ba nyesa omo wia ye nyansuo emfa en clinic enya na ide deliveries no any other things no ena ebiem so nsuo no ye gese kokrum ekobusu na ida ba be ye adwuma wo haise masa na emwa abranka wo se de ye adwuma na enam aye pensu nti yesre amaize ko bebo ya ma yenya nsuo no bia nke se so bi so ba nesa ankra no ahohye ne wo so ta na dese ye pensu ahohoro mo ho ama wo ho atoma enye so ye bre dese ofo na ma me na akọ fie akosensu ni fie abade ababe hohoro akwan ha ma ho ebi so the network system haise no enye good etoda your office omutimi send information e ma ye betime di some days and say haise no when your message no ebia no mu hear information no earlier than time na we be receive ne sana yen so say yes send dia en contem e ma ye ts na ba sa na mebebre na ma ye ka chi wo enyama be hu enyama hia se kada atani 2010 enyama okay so me so make ka so ansa ka ho accommodation and master of no so as e hia ho accommodation na wa ha ne esa ya kana yetete community nim enti me ho kire no pra oba obre asa na abenya room ni bia rent and no wenya the best rabbi say or no way no bi ba be fro yeso no ye eyi how go say nipa bonefo aba nipa na eba no se wunnim no no ba be fro so ntumi nja ye se nipa no owu wey eya nurse fo a womo enjenjemen atuna ene womo kase na pinfo no a womo kwa wo so kwa wo no womo asu 34 bokitia ensuo womo no womo de kwa wo no womo ne Sompa twetwe nkomo so womo mra hyebedwani orumonyamfo kwakwa geni mboaten agogo entu nsuo ne bo anya din o tomu e tubi ma wo mo ye clinic ye kwa awo a ye nyanzuo gise owu wie ne bakofie bakosenzuo di abro abana so atu papo hi bia ma he papo hi so asai mu din be kura na boso pepe no san seye gise madam fo be wo ha no so be ko ofie ne banya bia betu am nika kokrom bakwa akosonzo hi bi be ba bro ndi esra abana se omoe na esa ye hu odi he pa wo be ko fie se be ba he na oba he ewuda clinic ho ye nyanzuo ye ho kire pa ndi abana mo ye hia abana mo na mo ye pa na ye hu odi macho problema e fesi nsem ile no baharum se mo ba wo a nsuo ho asemeden bo ha wanyina ase akli omo wa kise mo kofi mo ko sensu and some of the baby darabo flan the saban se omoy nsuo ho hia e be wo a ye ho kire enye nsuo jese kofi na anya nsuo aba ba jare nkwara no na ya ohoro ye niema nsuo sam ehia ye po hapa ya sra banse ombetu bi mai ombe siesie nsuo ni bi mai na eso enye bi enti enfangala ba fam o jenjemam dia ya hawa ye face ni se nsuo wedem pa ubaya lokra na so de ni bedru ya oble se wutu mirika kofie na wakwa kosa nsuo ni bi diaba ansana wanya bi ahoro ne ho nti ya sra sanka aba na be mwa enyansuo senko ba besi bi hai amaye honorable agogo yesra
bo modi ko tunsuo mabe na de be keke de ano odene na eno akire en assemblyman onmonyamfo kwabena yeboa ena fe na nade e wo sakirebo akona otoso miensa enjenjemen hene wo mu nyina de tiamu fra gogo se wo mra no metunsuo fa ma wo mu why ade atwa pipe no de ame no obesisi no na ye ne ye de yensa bunu se nu bi no 2 weeks na say ye or the tank na ye aba besi nti ye sre no se obetimti a onfa machine mesisi no onfa mo anye sa ama no omukwa awo ya de se omu aso pan abakrum aba abe pensuo ansa na beda akọ ohura akra no na eha omo nti ye sre no o aye bi nanso onye ma ninsi quarters obviously maternity house kama pa de amai nanso nurse for baby on betra aye adwuma no aye dene igusu a ye tu hwana mo na sika no mba te besre senka eno so aban bituma boy kakra o sidan ba ku bi ama nurse for no adem ntese amu ofie bi yara na jo a eza wo fe nurse ni ofie ba nante a beduru how diga yesi hu asase da ho a ma yeto ho e be sidan sika nko ade a e be sidan bi ama nurse for no ampi so akra wasan twanzo de ama ho a nzo no yenya mekanaze jiza oye anokra wasana say wa break kura nzo ka yenya widi so na baba ye mekanize bo na boa obi be wo ho a nso ho asem ni nyina e hauma ne kana wo ho no wey nanabo akona enjenjemen hene ya no wo brekum south ene yetene kan Awzanfo fe enfo nko ya mamre ni amane mu nsensemo na oba penny a oye executive director of the National Commission on Culture ora yire Janet Edna Nyame en wotufo no se ya mamre ni amane esi yepegem na eye ntutuye ye wo ho a ebenam so mampunto ne nkan kwa ba mayi mu pa ma me di sansem ti jawabra empenifo ye nhyehye odonfo ye adom na secretary madabo jomoje de mafusa ne yentete nkabone bia na se no mpetutua no mpesu na we de teta we de so a me bosum ye wo mi ne de to so aduonu ba ko World Cultural Diversity Day na eho dwumadie ena ho nhyehye a wono mo ye eno de sefutu we ma Ghana man nyina sese ye kan ho bom se ye frukromu ade na ya mamre ne amane ye nya kukudro apejam e de achaman sa nyina impuntu obefiri mu aba na nya asem ketwa ye wo tribes bebre wo ha sabe ye wo enkranfo ye wa santifo ye wo dagmani dagati enfantini ne keka ho bebre nanso ennam se ye nyina ye ti se nipa ba konti enna emma enkambo mu ne asomdwe sonko ye hu no o man yi mu enti se ye pese ye kire se ye ti ye wo amamre ne amane bebre die nanso so ye nyina ti se nipa ba ko ene ye pese ye kaka ye ho se Ghana fo moma ye ntra se nipa ba ko mama hu se meme ye enkrani meme ya santini meme ya fantini enu nti minua a wono nye asantini ana wonye enkrani no mene ne nye ana se me mfa na mamre ne na mane no nye bibia Awzanfo we yo ra yire Janet Edna Nyame wona epene kwanche for the National Commission on Culture no actually World Cultural Diversity Day ya basoi enhyehyɛ ya mpenimfo aye ne niema wo mo edi agu akwam wo bobo so kakra kire enne day every 21st of May which is Saturday tini ye shoot by any move make a grad da bia wiase amana afana nyina wo matuesi wo se yan kwese ya beboy amamre ho dawgu nia ediba e won kabo mu ene mpuntu anti grofo ye be kan say cultural diversity a tool for dialogue and development enti ene dey say ye kaka ye ho ya mamre ade so ko e de man se oban ye ka say ye nyina ye nipa ba ho Ghana ha wo hwa ye wo tribes bebre wo ha sabe ye wo enkranfo ye wa santifo ye wo dagmani dagati enfantini ne keka ho bebre nanso enam se ye nyina ye ti se nipa ba kunti ena emma enkambo mu ne asomdwe sonko ye hu no man yi mu ayo ya mame Edna Nyame ene yete ne nkan ye to akase abono eso enkramantem information service department for say wo ye nhyehyeye bi na watemrante ne maba ne gu abonte akyerekire nipa ye hia se
etua yetua yi levi no yebetua na yetua ne yie na etumi di mpuntu aba owura ye Shalomina ewuku bekwen ya wono ye director no de asembetu dwa wo sesa nkyerkyere no yamantam dunsia ne nyina wo mu ye bi wo ho wode nanum ena odidi dwuma sanse ne mrante ne mabaawa no wode wo mafantetie mu papa me ma me bekwen se ehwo akwakohia se Ghana 40 ase na ye kyerkyere yen ekwan a yi levi no afa so aba ene mfa so ayebenya Sunday etwam yana district region municipal information officer some of the whole Ghana yenyine kohia mu Kumasi ene nkyerkyere mai deputy minister for finance deputy minister for information mu nyina bai ene nkyerkyere nti ankrofo ne de e oma fantitie mu pa a church omo ne wo so boka so obi wo questions bi ana so obi nti bibia se omo wo kwan ombefa so a ombe church ni mama nkrofo ate ase nti ne abese ne se eyo man for no mu hu omo no mu approach omo so mo be cheche 11 ma omo fa komapa enti omo asomo mo be kan because ye den ya policy ne de and I live it has come to stay so we have to learn to live with it or stay with it enti nyina ya beti e ho ase ni ehu niema 11 ne kan niema 11 ne kan no na mo bi ankosisiye sure no ye hwema ye nim faces say the mobile van education ye for 3 days and a visitation no is roughly 5 days inti bibi ani aye via e be review na ya hwe the way forward say beto aso aye ncheche na na say e de besi ho wo wie ya no wasaka say 11 no aba na yakwanya pa ye ebode ma my chase my Ghana said ye be ne mpuntuo enso betumi akoso de omu ye nyina ne say yes Ghana fo adwen afa 11 no eho we too late bibia yesua adefim nti asie ko aye ba nyina no yesua ne ma bebre e ma yete ne ma piase 11 no is just like any normal levy and our taxes are abanje na because I say efufro ni nti na ntiase no so eni ona ama GRA abeso information service department asene say yemboa omo bodero ni bi mum but endu echi nti no ma beka ye ho say efi ene akọ information officers all the districts in the country 16 regions ni na yati ehun agum sene amekan na ebi ko churches ebi ko mosques ebi anipa gada bia ye kwakoye ncheche sene ebe ko down yie ami nyina yati ase eto de enya nim se do na de empuntudwuma nti ebe stress obi abeti ase na wahu niema 11 ne kan niema 11 ne kan na ma eba se obi kana won kan yi a won so wetimi akirem ama obi enkoye obi bukata na so obi take advantage of obi enkoje obi sikendi enti me hu nse ncheche ne de eye pa it's never too late yo ya mami ayetin ken director edema enkramantem information service department owura Shalomina ewuku bekwen awza forsa fe no abeka ho ayeka usa Sompa 93.1 FM enwumre no nsia kase na nsan babia wo bia no yeguso ede ma mo style bia bi no adwenche no nsusuye yese oko Facebook wa no abo Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM nsem ye de ba nyina ehun mfoni ehun video sunum etwegu ho o like na wo share na ade adwenche no nsusuye no mototo no iguso a ye be kase ne ma mo na chese yedwudwam e de ma mo sa ye nto so e na yemfamo nko apedie ne adwuma ye ho nsensem so na enawiai ena Sompa FM nsem 12 pence madu kata remran 30 montre so se ye ko na ye ne Ghana ma de hye bi no akodi nkomo se kroimu a ye tie ene adwuma ye wala tu wala sa ye no anyembia aban de ena ya na mpempie ya na ana se ankrankra private ye na ya na eye ena emudie he ena ya na adwumayefo ataku omo pa ene tempentenkwa tia hasuo di omo kra omu ni padua ebo afode ma adwuma no eya abadi ana ana se ankrankra ye nuanom ansemu a omo edito Sompa FM nsɛmtwɛfo anim kakra ni na fei ye ne ndwufo bi eni ho nkomo adwuma ene aban adwuma de mehuni se uwom na wo ye a aban de no ene private one no eno no ku hu mo chen ya aban de nko onim se aban de ya aban private ones de bi adwuma wura no bebo be yi wadi enu nti wudu wura no bibia hyem ahonodin so be yes ba aban adwuma de owom a untimi nye ne sa bebre o aban adwuma
na adwuma no wɔnam sɛ nyɛ ne deɛ yɛ aban nti no ɔbɛwera sister adeɛ ɛsɛ wɔyɛ a wɔnyɛ late obi biara mu onye ne yie ba private one de onye ne yie ba government work no wo ma me wo ma me ku me ho mo a chan private work our government work no salary increase bi aba I say we teacher ni we doctor ni automatically increase be at 10% 20% e be cost slow so private work dey be anti change say or to salary government work so at the end no or senate or end of service benefit advantages na ebele and you feel part of a community a family. So by private work there, we team class you would anytime. Private work no na nipa na ekunu ho ya adwuma. Ese private work no say e obi na bie no company e no se be ya adwuma. Emu mmara na hyehyɛ wo mu no wadi ka kyerɛw. Ama wo wadi adwuma no ne kokɔ ya adwuma. Enti sɛ wo fo mmara na ɛsɛ mmara ne ene udi. Enti ɔno so bɛbɔ mmɔden sɛ obo sɛ adwuma na wo yɛ no. Sɛ wo de mmara ne ya adwuma ɔno so bɛbɔ mmɔden sɛ ana ɔbɛdi ne ho sɛ hyehyɛ ɔno ahyɛ no ɔno so wo mu so sɛ be ya ɔno so mmara ebedi no. Timim free private work na yesi abaya adwuma. I was for way a Ghana Madi Shebin some of the toast on perform in some chair for Pence Meduca Ranti and Memra. Yatisi Montines Ray, near and say a quackadin commodia for a wallati wallasa, Adiacha no pebia, ye home, Yobza Yimbia. A bad year, Naya Nemuye, and I say Uncron dear, and then Pimpin one a heifer, and they are near Bata, Yateku Hopa Yejuma, and a month for the Donache, say Yanimum, Uncron Crediano, Manfuani dear Jumera, one quajumantum crown yan or quack you a d, no one ready. Ne kwako ben ne kan obie e man pempini ya ne yeteku ye ho ana abadwuma so de esie tirim sa abadwuma de masa yenkukuru nso ye twenase we ya ba hwe abegya ho nti ana sa kwako e bibiara sa no nenamum enam agya ya na ma adwuma kwako nwe ne sen no na nan ka ewe ne mu se pani bia wabiri ye pa e wa padie ne adwuma ye ho nsensemu a we ya afrukutuom kase mpunepuno wakase nhyiehye opani Martin opoku sekire yɛbɛkɔ ne nkɛde na akɔakɔdi nkɔmɔ na nso anwummere yi ɔhoma ne nnim waye ɛtutɔ a yɛbɛkɔ ne ne papa yi akɔakɔdi saa nkɔmɔ yi Adisia waba yire bon atwema mponua ene fiti nura nyina da wo mo etie ne suo ya wonum etwa jose kwakwa ese ipemu wo ma toaba amani pipi amanyoko wadi nkunim aba nanso ene die yayi wonum to twene kura ne wiase wankata atiri nso dia ene etepie jo ye betwa bi padi atawa pampam no ma busabusam a se kwatwebrefo ya wono na ye contractor wa ye kwa no papa benade ntwibosi akochema wontumi ene waji kwan so obetumi ko wiase nso ase wontumi na kwaye nsem sei deja na bra nwumre sompa ene ade hye ho twetwe nkoma no mo sei wo mani abre papa enu tite sei ya na bekọ no de a ene 2024 wo wi obesi ama wansansi ne ehu de wi abre wankunuma contractors 3 ena ewoso baako esase Fufowa Johnson abepe makwa kurom ena baako di firi akwa kurom eba number 3 ena de toso me ensano ena ye chema untumi edia onu so wo ya kopem abo so na ho na problem no ewo park se se wo mo de excavator ebetwa ekwan ni mu intimi ko emma waye ne poverty bibia waye feeling ko waye first feeling the next one we ya no begu so enam say ne ya assembly mind mia metie no mitumoto ko he moto kra no me sa me feature ni intimi try to tuwi asana mitimi di aba they are saying say contractor no ba ku di kai be ye covid ena oja half no wanye omususu omanye feeling no covid ni so ena wodi ama another contractor on so covid but onso buy no won sase but we twitwa ekwai ni mu a che say kaintimi ko emma motompo no ni ko edin intimity na say me am di mani ekohwe no so no kre a che say me no am Wellington butu na me travel semi na efo ajefeje ununsuo nu eno ye ade bia ehame onmanyafo confidence assemblyman ya wo ba yire bon ene ete ne kana ke padihye ni bini na so akam
yenya e de bebrem Awuzafo yanken ka ma dwen check akra modi ababa som ye wo Sompa 93.1 FM so Facebook and famamo na yento akase ne som famamo we kodwa Sompa furniture works so say Sompa news dey so powerful pa na yesa so ye loud and clear o kodwa Sompa furniture works e wo kuma se edum Evans enin tutuka oboase o say Ghana for enya dia ye betimi afoma mpani da John Dramani mama ne na nisi amanyoko no e serious bioda e bizo mo policies binom ene o mo nhye ene ade ebebo ma ye kwambia so ene nchi ade bebrebe regards to honorable Stephen Asamoah Boateng incoming national chairman and B incoming national youth organizer and Raf Safo Patrick so incoming youth organizer de Masantema say Amisco Spelele Kaswa we teacher constitution de ho o say obetimi aka ase kire de nsa duosi ne kokoso ebusafo eno no contem se memeni no Amisco Spelele aka Kaswa oso obesrada se bebi oman ni yegina na beya emrante de maba wo mo Nkransa Bonten so hwese asumdwe beba Nkransa Bonten so nchia enkoma Charles Kojo Odum ene King Safiano wono so ne de no Randy Nana Odro Nyakon Dr. Bedi Kwada so aka hwan edru wo se ono de edu babia aposifo ya no dwuro mo ho awonte ase o he se IGP pa se ne wo si chese wo se nko yi boys ni nyina di wase nenchia enkoma Reverend Eric Amwakon Ajeman Krofrom CAC na watchia no ene dru baby Samuel Tuga antwi wase no sound Clement hwan no sound yo wo so wo maye school fees mo so wo maye ntisi de sound ne bapa teacher constitution ya mo ase oso betimi ase kire aka mama nsanyina atiase se na nado danko akufuado de we the best president ya Ghana yenya ifrimna ye sha se ye democracy ye adwuma MC ya prekom wasi Mr. Host we me mawaju menchi ankoma Dr. Free Yakoto the best agric minister yenya no a wasa so ababeto so ababedi president wabra mampeni na nado danko akufuado wo kroi wasi hwe mampeni dada John Dramani Mahama ene NDC amanyuku no nsemo a womo ekeka no nyade a wo mu somo yeye ena mrantie so ne wo koye wo Nkransa ye ko bie post station ma wo mu a ya chechi wo mu go no mu ja wo mu sa na amo Father Azigi wose me hwa mo live wo bipoase na nchia enkoma formless enin Kofi Martin Sompa news you Uncle Joe Fantini Town was say a great news by all standard day me mama Jopa Sompa news de jatuato emusu so de Fantini Town de was say be biawu de amayen na mu mame sinaji house was say honu butu a wo hwe yetie enwumre Robert Gelly was say ohweyen live Robert Jelly. Your friend said Robert Jelly. Ane kamikokane Gelly. Of Techiman. Techiman. Italy. Oh, okay. Robbie, any na euros no so ho. Ona no atuka kregum. Ne mu de ha, mo honde ya na ye. Aha de enye kura ti ana de kakregum aba. Anthony Opon, osemonko so na mo adwuma mayen. Ondo de fi Argentina. Ho nyina Ghana for mo. Yo, when ya mama Joe wate monhwam hu ye mfama yen Robert Jelly wasadi about sre and say good evening Sompa news. I'm watching you from Kumasi 21st Clinic way every Foster Judah Honomo and odi way aba yo ya ko offenso ababe to just say aban ne yenhyehyɛ ye beboa wonam asoye we nkronketu ampuntuo ene ontoto yensem so said ye beboa ma mansiri ne amantam sikasem ebetumi asode ye John Munyamfo Collins Augustine in team ya wa ye asoye ya we nkronketu a ene puntuo nsem so afa be de kire enra wo kire mu kire ye na ye dwumade ne pompon so na kusi Benjamin eboso sof mame kamfoni no maye Yo, soft mammy said your wedding kind at the actual a tip for animono. And you made a matthew for in Aquaba, Eba Akumadan. A year of Penson North, Mensinum. Now, some radio me will baby, I had Nack International Hotel, and no what Akumadan Krumha. I have not some radio, as you will ship and Krum Kitwa and Puntu Gina Yemunen and Sisay in Emono. Some rainy day, a yet DC in MC so Omodeda mentioning new crew out one mono. Omunina HS Yawaha, Omojan Asha Quanya Ombe Faswa, a Santimante Mempuni Ghana Yinano, Ubeko Yum Krunki to Anono,
adwuma betimi asɔre na emabunu a wɔn nso sɛ wɔn nya adwuma nyɛ no wɔn nso wɔn ahunu kwampa wɔn bɛfa so aboa ma saa mmeranteɛ ne mmabunu nyinaa anya adwuma ayɛ nsaa nso na wɔn hwɛ ɛkwan wɔn bɛfa so wɔn bɛnya sika nso de aboa kuro nketewa no mu no na ɛno nso ɛtumi de mpuntuo abrɛ ɔman Ghana na n'adwumadie no ɛkɔɔ so sɛnea esiti anɔpa no na ahyɛ ase abɛduru saa mmere yɛ a saa mmere no deɛ mewɔ yɛwura ononyamfoɔ Augustine Collins in team ɛwɔ me nkyɛn yɛmusa no sɛdeɛ adwumadie no ankasa esitie mewura me mo adwoba Sompa kase ɛbɔ so me nua bɛma mpakyɛ wo megye so yɛmusa wo ɛne adwumadie no ɛho sɛ DCs ne MDCs no nyinaa atwa ahyia mu wɔ ha adwumadie no ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ ha yo meda wase ampa yɛwura Danbuche or the Minister of Local Government, Decentralization and Rural Development. Now, this one who say mention Mashibi Jakuno. You better to more money, those said the Beya. Umbetima promote local economic development. Na abua ama mranted mabawa enye juma micro enterprises ni nyina na omuso enhia hunu mbenya no omutimi abua na nyuma hodo a wo mensi nso nyina no omutia strengthen enkoba se yesi ya aban there is not the business of government to do business yewra damboche se debi enti be look obe strengthen local economic development. Mensin bia wo adesronko a dwuma sronko a yede ani hwe ho a ne boa ebetima boa amasika ba ho betima boa ma adwuma ba ho eno ntino waye nhihye the director for local government studies any enimdefo atwatwa adwuna ye nkyerɛkyerɛ ma at the end of the day no assembly bia be come out with a business plan and strategy a ebe promote 3 economic activities a ebe take enyuma at least 2,000 for the next 3 years at any said the beya Ghana mampanyin na nado danko akufuado the nisu adinu no se obeboa ma nyumaku nyuma be 1 million initiatives and no local governments your contribution towards it na said the dwumadie no akoso no we gidie bebre I have no doubt in my mind say sanjije na akoso a mensi no womuntimi enya as adwene a bit my boy man and until shall say from Greater Accra the whole Ghana are zoning into 10 Greater Accra Northern Belt and the Middle Belt if you ever call Western region by Wednesday not Central region said they be all the 200 honorable listener the key officers, the chief executive, the coordinating director, the planning officers, the finance officers, and the district directors of Agric. And the managers of the business advisory centers, no, na almost anti-training. Said they at the end of the day, no, with the guidelines, no, they come out with a bankable projects. A bit na boa ama a farm ranch and the maba argument. Inti ubisamia na akrabit ma. Yo, Mira, honorable. Not just say dear, a mebunu tia, not just any dash work a CB, ba ama papa. Papa isa say yetu kwa manoni sebe enye aban no central government name the local authority no and na mu create nyuma oko baby kura no local authority no omo ye nhihye omo engineering department ekwan omo ye pavement blocks ekwan no mu twa e de hihye omo local authorities no adenti na organ ha yentimi nyebi abrawo engineers work department enti was say yes sir adwene no ne the payam faso ye adwuma no na ye ma mo political direction no na omutimi ehunu say assembly authority no wo mo wa said this obeboa akiti job na aboa mamrante ne mabawa enye omugidi enya oman no so gidi nti all the 261 districts no so be at the sanhihye eye adwuma hello sentiment create adwuma no 1.5 million within the 2 years project here nti binu akakra metima council yo yabada se ene ufoni a watwa so e de abrɛ yɛn yaw ya kwa manfrafo krum kwa manfo krum somra ya demo ko Ukraine abonten so na amanfo krum so ya demo ko no ne nei
Emra Russia for koto say Ukraine for so no ade de ke omokodi se nyambransem no ye se opani bia na wadi benfie dusia mienu 62 years ye se ogina na kura na Ukraine fu ni Russia fu ntoko omututu ni ade no omobombi ba koto fa na so na ne papa ne munu ye kumwato na nanom nse do na eba asa no na se soja ni no wokoto bombo no amanfo tete no hu soja ni kro no enti sabre ya ntoko no mu adwo no na nei wo akwakoche no a ye tutu na no na ne yere kire se won de ne wo ka ne se wo gine do kwan ofa sukum ni kunu no won sanfa ni kunu mre no a areho Sompa si o Ukraine abonten so eno no ye wie wa Afghanistan ye nyina nim se Taliban faji kuro na America fa sese niema ekwo enhyehyɛ ya abeto dwane sɛ woyɛ ɔba wo yɛ nsɛntwerɛni ya wotra TV so ɛka news a bɔmɔden sɛ wode nkatanimu veli ebegu anim na ade atra TV no so aka nyɛ saa paade ne asotwe de bɛma no ntumi nyina nimu wɔba so wo pia agye bɛma di wachi sɛ bodyguard na wakɔ akɔgya kwan ɛmai waso ku ɛwɔ kuro no nyina wɔno matotum na ɔba baako a ɔno yɛ adwuma ɛwɔ krotam kabu mu na ɔkyerɛm sɛ ade a ɛkɔ so ɔno de kyɛ sɛ adwuma no a ɛna Taliban fo mpese emanu ebewe bie adesmaima kasie bo asante ye bo Benedict semfo pani kukua Veronica Gendo oba dogodogo tenten polu nene ne ho de efe nanim no eda ho onyenyenyenyenyenyenyenye fantini abai wawi wa mo chekere so aye no ya bo amana dai ya nyame ya enye ya ba go bra na say on the mozio so kukua de no ofe na ne subana na adwene na enye wo ni so a ni wo boa kukua de jara oh you nice babe yey I love you baby wa mo boa ye akosie so mo Elizabeth and afi na akwa ya kase ne akosie je wa akode nom wonu nyina da boy bosso na fe je wa no beboa ya ye de kase bo ibremo ohinini amakrancha da zo of mami prema ni mene nana ya bo amalibia boga. This is Sompa 93.1 FM. Arismama ye guswada ofie the announcement ti etwa so